Fashion World Enterprise. You're dealing all kind of home appliances. Open exterior light, interior light. BBFA glasses will be also no bar. You will hold a mount. You try quite ever. Asante Mampon, Ultra MTN Gakre, Biani GIG Vocational College, and a dim. Asante Mampon Gomat. Aha, na meni abusiani nyina ya beto ye noma. Asante Mampon fitemu, ne share ni mupe. Ena Gomat wo. Ebwane swafo. For all your medicines, contact Love Pharmacy opposite Asante Mampon Market. Love Pharmacy, where quality medicines are affordable. Phone magazine yedwumadi a yedie ebi ne se ye repair phone ahoro nyina na afensi yeton accessories unlocking flashing decoding o we phone magazine ayo Asante Mampon main lorry station above Sanpo Flyers no store number 23. Welcome to Bright Company Enterprise. Bright Company Enterprise is opposite the MTN office at Asante Mampon. Say Omanfo Bekaya 2016 ena washase say osi Abronsan ewo Mampon station na baby a woyɛ sɛ osi Abronsan no na Omanfo ewo hɔ a wodi onjuma eno nti sɛ ne entiye no ɛbaaye no wɔne wɔn a wɔwɔ saa dan ne mutena ase yɛn hyehyɛ sɛ ɛbɛyɛ a wɔnom empɛ baabi entena na wɔnom esi dan ne wie a wɔn asan ama wɔn aba betena ɛdan nim eno mu ɛna yɛkɔto aba NDC aban efiri so na MPP aban ba so MCE a wɔte akonwa so ɔno Thomas Apia Kubi ne hyehyɛ mu eno ye ne se saa nkrata asɛm wɔ kɔɔso a wɔn ene store for dada etena ase ɛhyehyɛ ye no ɛnya ade a obɛma na yɛ adwuma eno nti wɔde ɛdan no ɛsa ma afoforo a wɔnom etua sika foforo ɛde etena dan nim na saa bre no dwumadie no ɛkɔɔso no wɔn a asɛm no anya wɔn de enipa makomako ɛnan wɔnom ɛka wɔn ho bɔ mu a wɔn de asɛm no ɛkɔ court na wɔn de ɛkɔ court no ebuae wɔn de kɔ court no Mampon assembly wɔn ɛnsi hɔ sɛ wɔn po ɛba aba beyi nsɛm ano na court ebu ase ebeya saa enipa a wɔnom aba no ene nhyehyɛ a wɔnom eyeto hɔ no ɛwɔ sɛ wɔn san ɛpɛ baabi ɛma wɔn tena ɛwɔ dan nim ɛnɛ ɛna court no ɛde bailiff ɛne ɛyɛ a police for SWAT team every police akache ɛwɔ Kumase ɛba ya Mampon station Abronsan sia no wabɛtoto ɛyɛ stores makomako ɛnan mu a wɔn obi ayi ne nneɛma ɛde free dan nim a court no ɛde credo ɛde ato ano yɛne nipa baako a wɔnom ɛna ɛhwɛyɛ ɛdin dodo a ɔmanfo ɛde frɛ no ɛyɛ Kimbot wɔn kɔ court no na ɔka ho bi kane no yɛ assemblyman edema ɛyɛ nkwanta wɔno ɛne ne di nkɔmɔ a ensɛm no ne kɔfa ban nyina no wɔbɔ yemu enkyiremu yɛ nyina issue no ɛba ya kyɛ ɛsɛ 2016 ɛna yɛ ne assembly enya issue sɛ stores yi on person mu baby on be trim eti yɛ ma yɛ meetings bebree wɔ assembly ɛne World Bank for ne local government ne contractors ne assembly former MC yɛ trans yɛ mo so de tonkrata so and say MC we buy no it's a Fofian Totana former administration court see MC we buy me to an amoko ho e den kat say yani assembly no agreement now we agreement say oba ma tun kata bia ama ye bono me ne me nko fo e de court ro e bono na promise yan ko yamra but still na yan tehi eti ama ye tutu na mo bebre yeah, the letters now call regional minister oh Kumase me na me de call yeah penny for back to be call World Bank Accra but still now there was not avail eti am I tabira say no court am ampa e ko do court no so court fit here asem no yeah the encounter nyina call assembly me am court da ye nim de enti o monti am court e se wo so ma belief e me bibia so e dan kata so but yanti assembly kan na am court ebu a case no for before judgment until who ya ha court and say court bua say your very specific performance and never one character no court to assembly no say assembly no any sa performance no so but still na assembly antimi ani so eti adabe na court ejeje asem court judge asem no September 20 2018 September 2019 September 2019 na munye ni passer na body yeah ni pa 4 wow ayi asam na kata no ni so na say je na so omo ya ma nyentam kokot na asa ya was story no asa sabe omo ya say ombe si edan no atwa so bebre ayen no bebre amaye ama ye nyina ni je say Mampon de Mampon ko nanim but
still na bibia ntimi amfiri mu ama ye firi mu boko bet ye firi mu no wie no ai no mo yankata no mo wie store no so ya hunu hu hwe ya bom bo etinkata na ejina so a ya de asem no kokotwa ama aduru se mu omo ka asem mu bia omo aye niama be 6 ena na won kata no 1 omo yese compare bia ma yatena ansa na mo tu ye bet eno ntimi ama so 2 omo yese after the construction the stores will be given back to the people affected by the project, but still and also ntimi ama so the toss will be so omo yese people who are affected will enjoy 1 year free exemption rent and also ntimi ama so ti say say no anything so court gina so a ma we gina muaye we gina ba ya through sabre no eno achi nso maame baako a wono nso so aha adan ne bie din adodo no a enifre no ene eboso ene oduru kromu a manfo kwatwiwom pedede eba anwumra be se no mienu kura no kwa ensuo drink kusua paano oduru no mu abenya bi ono so eka wo mu a yatu wo mu ede free dan mu a wonso so ebo ne nsem tofa ede atudwa Somebody me kwa me say me padan no me say obo be bo a obo de je 100 million e be say 10,000 ana me kotu me sika ana ka se so mo wi a no me de me di ama me ana me wi no me de me di ama me eti me wi no me no me de ma me na ma bet se me na me hya me na me timu ana omo bre ka ta say if number 1 to number 4 no me yentu ana de me timi nka ana de me timi anhwa na so mo de bre ba me hwe de tie wo so ana me de me yi ti ye ko boss assembly for na manne ana mo se yanka ya no ntum na se omo asam ka na se omo ma so twe a ye ne omo na ne omo e me ka na ya de ni hu asam ka na ye tu adwuna ja ya ti da nim te ye ka menyi bibia hye mu kopem se wo mo tu abe ne magu abontene no na ye kan na ye kan amomanfo atese ensem a akokot amampo assembly ensi ho no ensem bebre ye woni nyina egu ho no mu a emrepemu no ye beyi ni nyina mako ede egu ho amamanfo ehunu se assembly a ewo ho no no wo masembia ni wo ekokot a wonom isi ho eyare ho sem a assembly no ewo se empanifo emu omani ko ho